Penifo ma beye bi ede ama oman no wo mo ho nkomo ene ye twetwe ne sa dwumadi mi ne mi co-host Aduana bo Okrubi ene die wabetena ase yenko ne nchen ma na chen ma na kwaba edu akosia ma chen ya son net sen akosia nyame adom yeti ase ne won kwan de ya se dem nyame eye okay ede nyame ase ene abakosem nkomo de yewra he akosia yamfa se dem nyame na fe yema ya ho akwa aba sanse ye koy yaba ne nadaroma yenya Ghana flag ono ho komo na ye betwetwe ne enne ye maame Theodosia Okoh sando do no a e freno ntakosia na ono ho komo na ye ba na ye betwetwe ni dinya ngasa pa ya de ma no eye Theodosia Salome abra kumia asihene ni dinya ngasa no na dodo no a nim se Theodosia Okoh na ye de freno ibe hu kwan ya fa so benya saa edin no akosia ye hwe maame no abrabo asase se dem de kan de tu dwa no maame no ni nchi o hwe ni nchi pa de a ye poye mantam ana ni nchi fi ye anum ana ni nchi fi na emom no ye be wo no e wa santimantam no ha nti ebe ka se ufra santimantam na nso ni nchi pa ba bia ne maame efi ye poye mantam ntino oba kan mu dia ba bia ofi ba bia o maame efi ni me so wati ase ha ye be wo no wa santimantam efi duase ye be wo no okom ne efi duase wow I want am free. Wow. And e hon ye be wo maame no. E hon ye be wo no. Ne papa eye sofu peni pa. Ya ye Reverend Emmanuel Victor Asihene. Papa ne di no. E na ne maame so de Madam Dora Asihene. Nti Asihene ne ye papa no edi. Eno ntina Theodosia enso eye Theodosia Salome eye abena komia Asihene. Okay. So no so fa ne papa edi. Akocha ye wo no ewo ye June ebosome no ne da na toso dumiensa wa fim afi apema hankron aduenu emienu 13th June 1922 afi apema hankron aduenu emienu ne ye da na ye benada enti ye fe na bena ene eye maame ne da okay ye won benada na ne papa eye penipa wo presby asori ne mo enti na papa ne ye obi a na ochini se asori ne ntino na ye de ne tutututu bia na Theodosia eye won mo mande otoso 9 okay na oyoba na kire se o mani kunu ho pa enti na papa no taade ne nante okobia no babi obefa bia saburu kire wo se Ghana ha bia ye bia obekobia no na ode no eko ti ma uchi Ghana nkru ahodo so pa ene amanone nkru ahodo san ne papa enti aduma wo yenti se sofu peni no enti na maame no so de ono de na kire se ofi a ohwe abusuya no na papa no ye sofu peni na osaye kirekire ni ade na Theodosia etai ye pa act ati ase drawing painting any ade no na ye bia na ni ku ho pa abra na oya bofra nyina no na o draw bo hu no atam bidie no draw da ho na atam ababa bi no de draw da ho to mo hu se ade no woni mu se na duma chade ye sa ade no ntima papa no ani ku no ho pa ya ode ne ehye adesuase e wo presby sasma ye kanyina no de da bi ye kano no e good course bre na kosia Mami Theodosia eyo oba waka ema wonu munya akonya eko school sanse sabre no na ma no ye ntamfa mu ko school ai omo dia ne se ometra fie aye nuane ometra fie ahwe fie ene ade na wono esan ne papa di bre no ene ne papa kirekire ni onhwe ma ne bantra fie yes intino papa no ema Theodosia ani eku school ho enti oto a na desua so abra wie presby school no eba achimota achimota senior high wonse ya mpinifo ya bomu din bebre ni nyina na ya kom ho asem no bebre no a wohwe school a won mo ekɔ mu pa achimota ka ho ai ti oba achimota senior high school ebeto a na desua so na ɛhɔ no ajajere fo nso hu ade a wo maame ne mu Theodosia mu ema obeye fine arts na chase no say arts na ene ya visual art ne ade nti eno ena okokoye e wa Achimota Senior High School no nti owie no
Emma otoa na additional so ma ono so ba ye o kyerɛkyerɛni ya ono so ba kyerɛ art no abi e wo schools ahodo mu senior high schools ni ade oba kyerɛkyerɛ ade mu pa e wo mu abra ne art no wo ye obenfu wo mu ba ye kyerɛkyerɛni wo mu ni ade nyina no na satem nyina no ye ka na ye good course brana Ghana da so hyenko asomo ya na British na won koso edi wo ma no eso enti ebeduru se afi empenifo bi sori ye se wono mo be pray fa hodie yanso ediama oman Ghana yewura osagefo Dr. Kwame Nkrumah etitreni na odienim ehwese die tibia na Ghana yenya yefa hodie wa fi apema hankro aduenan ene afi apema hankro aduenum 1940s ne 1950s mu ho no ya na omuhyase yise yebe prefa hodie ma Ghana ne ade nyina no na eyomampani dada osagefo ne so de hunu se yaje Ghana fa hodie no wiya Ghana na ebebeye oman foforo anase ebebeye oman bia ade ne ho afiri gba bia na ohye ti o se nya niema bia ebegina ho se Ghana na eye quantum crow nso obi ase ade a ya dansidie no ebiti se coat of arm ebiti se institution ebiti se Ghana flag ene sa niema no nbe me hu sampa oman no afi ye nso obi ase sanse sa bre no wo so obi ase wonni tumi no obeka se me ye me nkasa me de entina eye British for niema na eda so president wo man mo enti koba se na ye be prefa hodie no na osagefo botae kese pa ene se yebenya sa niema no biye enti ema wadi tudwa se ye pese ye design ye flag enti wa obetimi no obi anye on se da dinati ti ye de tumu sa enti na ma active no abaye wono mo adie obi ano pre so baby na ye be hwese ye be jatumtima ema ye ma me Theodosia ye abra editor no ho se onso beye bi enti akosia heading hamre okeka ne masisi ani awe se ore niema bi ebegina ho de ama oman no enti okabomu ebeye Ghana flag ye kokko akokko srade ene habamono no ene Ghana nsroma ede finfin no okeka bomu ama ebenya Ghana flag ye red gold green on one o design ade no enti okeka bomu design nyina wie no ena ode koye sabre no na fe Ghana yebenya yefa hodie no ya afi apem hankro aduenum enso 1957 no enti 6 March no 1957 no yenya afa hodie a osagefo gina simpena paso ka se Ghana yanya yefa hodie no ena yepeja franka no yepeja ko wiem se Ghana enti sa da no a ena paasa Ghana flag no so eho entoma enti na Ghana for ebo se ediasa ne ya ni gie nyina no ne ya de sa franka no na ye di ediasa enti osagefo agituma o man no ebe so emu ya je sa franka no etumo na gosia ade na ya wreho kakra ne se franka no beji din eja onipa no o ya ade no ai Ghana flag no ebeji din ja nipa no o ye enti na bebre nim nipa no a wo design sa flag no enti na ye de sa flag no kra ho nyina ne ede ma amanyofo no wo hu enti ema ebre koso bre komu no na nsia na ebe me hu se sa ye ma me Theodosia ena o design sa Ghana flag no ti efiri ho no ena ma afi ni din hyase epejaye ene ade na emum no koba sa enti sika na se abasobode kra na wo senka ma me timi nya free sa ade mu no wanya esanse na ye nyi kra mpie se onumpo no yeye enti sa ben wanya na berebere ni mu ayi a afi ni din ba no amye se no yeye no ansa na enema bi wo ho a ne nsa eka sa bre gold coast brene na kyerese bibia ni ho a onyaye ede wo mu na so ni nyam no oyo obi a wanyi ne ho mpie bebre wanya se ne ya kope film ni ade me na me yesi no do no ya mo no abaso ya nyana hwe nyina so no no de na o hyereba bia wo ye na ade to koso eye kyerɛkyerɛni na eba sports akansi ade a na kyerɛsɛ no so odimutintiman ono no oba otu no ho edisi ho ema hockey ne Ghana ye ka ho bi ne ne penso ene ma Ghana ye hockey
etumi eye hockey a stadium kra ye din de atoso enso ewo Accra ha ya na enam ne dwumadi odi ye ne flag ne so ene mai benya saa Black Star no ye free saa ne design mu ye yi saa Ghana Black Stars no free ne design no emu